Awurade Nyankopɔn hyira wo na onyame nye okese. Media de osofo Kumchacha. Afe na Awurade adomagya nipa asole a wabewura office. Bibi koso. Ewo nyame dwuma mu ne asofodie mu a. Ya osofo Kumchacha ya medwen ho amente ase, mete ase nso amenwen ho. About yenua osofo jaba issue ye ba yi. Sa issue ye ba yi. Yen nyina ya condemn. Sofo Kumchacha mete wono menso so. Ana menso so da. Enka se de menua sofo jaba ye no. Waye ade papa ana eye. Yen nyina no ene wo bi waye machodo bia akondem sense se ebasa. Na ba bia eye me ya pa ye de asofo ni bi eye. Mete wono osofo jaba. Sofo Kumchacha me ni nkomoda wo masetenam e wo wiase amebai e wo masofo di amediye. Ana me hia ne ba bia akora da. One on one me hu ne da. But the issue yi ba yi no ye nyina ya be kire ya dwen ya condemn. Ade chenye no. Ade chenye a me be ye video na me gene number. Ewo Avram Ben Moshe ho. Ana me ne sofu ojaba me first time and then 4 days years and 3 days. Me first time. Ana me ne osofu no edi nkomo. Ana me nso mafutu a me wo me de man no sema wo me kasa biem ontwa bibia so ma wo ma social media me ka ho asam. Ana advice ya Sofo Kumchacha me wo no me de man no matumi aka kira wo say eno na ye Christianity. But mentias say every time asam we ba yi asofo ni bebre di gina onwa solid them and one puppet na fe members na ete wona ya di nyame esam ebema wono na fe asofo na ye nhwehwe animu na epe nipa animu no munyam no e de ojaba e na ye preaching e wa solid them one say we ye sofo na we ye difo na we ye nyame nipa. That say, unu ya bi to form one. Bible say, konin chain, ne yi na ten, ana konin chain, nenya odo, ema na wane nkasa. Na katsa ne se minia, nyame juma no ye ni sei, tren no. But enne, adia ba ko Sofo Kumchacha eme ya no say, sofo bia ho ba asɛm a na ye ni nua sofo bi de. No wanya message. Sofo bia ho ba asɛm a na ni nua sofo bi wa kyile na ye ne de. No wanya message wa asɔre dem. Ye pese o pese o kan me nipa hu sɛ ono ye best. But tie 1 Corinthians chapter 10 verse number 12. Paul said, "The ye ne sɛ wono gyina wono. Ya wono so nhwe yie. Ɛna wan to fom na wan hwe ase. Ɛne na wunua de aba. Sofo ene na wunua de aba ya na bidi asofo bebre ho yawo what yase wunua na fom obi akondem untumi nkankyira me se wo hwehwe osofo ojaba number unya da obenya sabe president korobi pene number obenya na afutu obi owa ne wotu ne fo na wakasa akyere no ebi kura na ubenyam djuma mu gya no na de atenetene no kama but we die asofo ni bi nyɛ saa won hwehwɛ animfo asofo a epen mu nyam on nyɛ saa na da bi aya meka sɛwe asofodie na yedie no me gyina woi ana meti woi Sofo Kumchacha on we ye dangerous ma me pa wasase we so yɛ asofo ye dangerous ebinom ye dangerous chen an robbers. Sofo bi asemo beba na wo benya asemo a wo be komu no na 70 to 80% na sofo bi hye kyele na sofo ni bi hye kyele sabe
wo fie a wo kan wasem a wo de wo comment eba a wo kira wadwen na wo me ni problem but asofo ni bi what you say asofo ni bi hwe adrafa fo kura wo doche asofo driver ni free kuma say ba kra that's a police for gina kwan so check kasia wo huni ni driver ni bia na ama na light no den said esi form a kire ne say tuntumfo ni gina ho eti hweyie over speed no to bo ase no gina kwan ne so but asofo die mu die enti saw onu asofo ma wo light entre wo se ba bia wo kono ewe ye danger ewe ye dangerous ewe nye onu asofo no ebe mo wakọ na wakọ tonso hwem akoto amane makosia bi yan ye di sofo ehwe ye ni masofo bebre wowa bebre wensa a dede ani tietiam nyina bebre yensawe owia na wabo no tietiam bebre we ebi kura wi tofe ebi every week tofe but ni nua semo ba so obefo fon obefre na ba ne nchen ana obefre no na watu ni fo no odi kogina so dem na odi preach because oni preaching oni message what I say quotation bi ewo James chapter 5 verse 16 said test na em de pa Bible say yen keke yen fom so nkyerɛkyerɛ ye ho agidifo ene asofo da ka ye mo bompa ye mema ye ho ka wo ye sofo ana wo ye kristoni ana wo ye gidini da ka ebia enfom so bi wo ho ade ye sinto bi wo abrabo mu a ka wo beka kyerɛ wo ne agidini ene sofo but enne sofo Kumchacha me ka kyerɛ wo sɛ wo ye sofo da se wo sinto o katire unua sofo bi se bia me sinto nie bompa ye mamea ene ye fa ko Peace FM ekoya announcement ni tu ya kapre fa ko UTV ene onua TV e wona be ko akiri da koya announcement preko se wo sinto ene wo mre ye na wa katire unua sofo se wo mo wo mpa ibom no wiase nyina bete asofo no me se ebi ye wicked.